Sabeye na kuya be mani muso na enuane nso ayefo ewo honti. Ghana ni di hye bia nyame ato ne nsam Samuel Kodwo Frimpong akwa Asante Akyem Agogo akuaye ho akọboa wo mo tractor ye yedi edwi kwaye munum ne ade so wonye won fa ntete won mo afuo mu na boa amanfudie emu apagya ewo wo mansi no mu Adom kase etwaso Adom kase ebupini Samuel Frimpong ebra wode afidie yi ekoma akuafo ene wodi tu dwase obesre akuafo se afidie ya wode ama wo mu yi won fanya adwumaden sebeyi a aduane ebebuso ama manfo nso enye bi enchirimu sei ene wode tu Adom kase enim tractor no mu bisa bebre echire omu kan bat weedicide fertilizer chemicals ani nema betumi abo amo omu se bisa motorbikes extension officer so be hia e dey call for because Asante Akyem of Esro into uhwe ya afram place honom any communities bebre before honom ka kura entumi enko ba motorbikes betumi to mu disa na mani nyina atu be ni se betumi abo amo into meso metie e wa super mu se meso medi ho adwuma na ya hwe nya ya nyina betumi aye aboma sanema ehia omo no on betumi dia aye adwuma betumi aboa ekejuma e wa Asante Akyem no because in nema omudua no enye Asante Akyem no funko na omudua na manema e ohwe brode a e wa ha no ohwe brode adwuma ohwe nema na otumi se bebre na so omo export enwechi enana na akosia tawia wo ye bode hima e wa Asante Akyem Agogo ebo Samuel Kodwo Frimpong abaso se wono so aye bibi edi aboa akuafo ehwe kwan se obetimi aboa amakua wo ye no akoso bedo trata wo krom hafia so agese wo ya basa ekwadwira ne atonkra ko petrata wo dwira ansa na dwirafo de bia baha ama ya nya bia do sabre ya wade abre ye bi minu se ya hawo no eso ate ye bekwadwira kura ye nko no bebre because enu sa ba ko pe enso nenso waye bi ye kasa aye bi a koso nkasa aye bi ajai ya kira foforo wa ban mu se obi biala ofra Asante Akyem anase seven produce an free hampo ne ka wakoma se kua na ye ne so wani amaduane ba ma oman ne bi didi a obi a mo fa mebo Asante Akyem akuafo ne krakra na mensini krache wa Asante Akyem North Francis Otibuaten enso ede nsembi eto Adom kase enim mechanized farming no so betimi aya gese ye mfidia kese de be ye adwuma no na oktikwa ko ba bia hun se bebe omani abra om yakua no ye ko fase kan kordo ne de asokotu fo nti ade ya be de ebeboa ma ayi mfu na kese wo hwe body ya menu se ebi no mafuo ebi 100 acres ebi 500 man ba ga chance almost 700 acres ti menu se enche bia no ye benya sa 500 se bebre na de enoba no akos eboa yen e masembre so ya agi yaponso ekosoro nti no sika ko manfo botom no na assembly no so epeja kan ne be municipal no ndi menum se ebe boa